Babia wo bia emfa woni nipa kora wo yo. Untie ni yi. Mfa woni nipa kora wo yo. Obia opese. Obeka mrantie hene ho asem no. Waye no na brabo mu ne free nei. Ekwa kokosi enne na kwasi ada ebe no. Ye bie ye pono de ama obia betumi aba oba oduru anim ho a ye be kire kwan a obefa so a obeba ha de opese obeka famrante hene ho no betumi aba ntina me kire mu se ye nka se sebe ebia wo hene bi ana sikani bi ana obia ya base ye besom wo ya mansan nyina dia enye sompa nko ade a nti oman na kire se efri enei kono opese oba na sa oba be kasa nia ebeto fom bia no aha na sese obetie ho asem enra yidu asokore mampo hene fie o kan asem bi nana anopai mapeja mi mu ama won kwaso o se onim se wiase nyina ba bi o mani hwe eye sompa o ka kire mi o se course we firi no so na sabe ohinkasi mpo ne na okasa afa sompa se ohunu sa ade atoye ni na amamfo ha ena momfa ntudwa na momfa ntudwa hye emrante atete yen yatena hemfie wakire ya mamre ni amane nti enura ye be announcement ni so hwe comments ana eba afi na amamfo age atum se de be kan no na kan wo se ebinum atworo nsem de afa mrante hene kura ka wo yes ayesa anete nanso abusiafo ni ti awo mu a ye ka e de akwa akusie nyane se oman kwasi ada eba yi asokore mampon omo wo bank kesie bi wo ho e na omo wo community center bi e wo chi na wotwe na e ho e na ebidi no ti oman amamfo ba na eba nti ma sorry so na amamfo emeto nse katacho ema yenya entity on say free memory da no na nipa dom na na momfa ntudwa na asoko mampo hene na bo chance debra na o hwe na o hwe se yenye suahunu bi afri ne de hye no ho because oya kwamu hene e was ko mampon fie na sko mampon nye kroketwa akonya bi akeke ye ka so bi akwamu a se bio ma no susum na so na nanom fa ncheme se wo hene kwa akura e akwamu ni kronti ene wo hima ene si hene enti se na sko mampon hene tia ne nachi na otimi di nachi ja na kwamu hene a na we friend to man tintiri mu a yen say ni hwan say ye ba be ka obi a onye sompani de obetimi aka entina fese fata say ye ne abusua be ko na asoko mampon hene nim ye ko ye so nyame anim ni wo se ya ma na ye ne fe na ya ma wanya odosronko ani ebu a ese fata e de ama station yi enti mu ana mo kase na ade na mo announce no yesremo a ye ba se ye besom na ye som no so no enya som bia keke eye sompa enti amamre ne amane eni nidie wo se ye de mana na no matsankunya no ye ntoto na se chepa mo chow monte ase because na call na ba no na ase obi aka ba bi na nkrofo na ekeka no yes me de hye ana me ametimu no me na menim eja no se ne hye me fa e na me na menim kwan a wo se ye fa so ye ade no se wante ase sa na nka obi betena ha ka asem no a nka afei na nka ye kɔ na so kɔ mampon hina nim edi dwato na afei ogi dibim no wi ansa na aka asem da bi enti na che se mpani tena ase etu sa na mo no aye fe a omuso aka ye nyina bomu a abusia ekura yefa Terra One Media ekura fa minim say the entire radio fraternity so be koye moa na e free time na kopem kwasiada minim say so koye mampo edwabo kese
ade ato ye ni o enti saa mre de mo amwo montene so ne ade no so opese wo ba ha se katachew enya impact wa brabo so one ne utie no wanya mfaso bi a akwanya ohoma ye de ye sumo bia enti no yenyiyim se bia pani bi ne mema na bahada bi ye bae busumi nsian mu ni o 4th September de nya 6 months nanso so ase ye di mfie num eye mo na makra yen na makura yen mo amo bre mo ne mama me ebo ho dawro chese ebra adwene ntiase so me hwe katachew edom a epeso ye omo advert ma wo sani o kasafa wa advert ho a nipa dom obia peso ode ne advert back katachew ho ti obo on ma me papa pani bi pa frɛ me 3 days ago your man hini Emmrantehene I said na me say papa enu so so de edidi ho sa advert na ho ni saa no oye brand new edom sika nkrofo tua no secretary transia ohu bedwiriw e cover station ni nyina nti wote wo saa na oye announcement no the arts are eba no e kwan kra na yenya ba bi mfa bi nhye anka eye dom nti montina se na adwuma a oye no e ho faso a station ni so nya no nti mesrɛ mo ha na amayo ameba asam kakra me pese me kan se nra e call anaso ko man point on my statement bi ade pese e kan nyina ne se na sama na kan ne se asam ne bae no watetete ba bi a ansama ni pa bi kan nya ne kre one age obinim se 88 ne ni age Baby. Ba nipa bebre nim se 88 ne ye ne mena na ye man 88 en samra ne nti radio station bebre ana nipa bi ka wanyini o Emmrantehene wanyini se wanya 88 years wow ene mra ne enra na ka sa nti ono kura se was sending message ma stations bi a na omo ka na sem se ni fie ye se omo nyai na ne mena ne ye 88 ne was ye ade a wodan ne ko ha 88 o tan na kabutu 88 nti no so na so no na se no o kana de to a sa o de to a sa nti no so amafo enhwe ne ye se 88 ne nye ne age nti o ka no one the way obesi aka na okay so for now can be na ma opini akọ onim se meni so shepa ko mako police dent meni so shepa be ya mam wa asem afa kasa ni brapa man kasa police asema ya ka police no me so be kame ya ka police asema o come here yenya bro me ka to play o man yini the free police mo obi no wati bi ma no o be sha se wa obi no wati bi ma no asema ba ni enya be kasa o mama kasa me man kasa sese o mama kasa wo da asem na ba we yo me kasa wo so hwe ye pa eho o na dwuma no ye ba Sompa papa na timia ma me kasa ni ma se di msi kiki nyina no o na ma bofom eti bi kasa ma me kasa me ni abri ye pa eno me tuma so de ma kwa sori eno enfensifo tana so ne ebu akwafo nyina ti atanse se me o mo be pie mu aso de mu nya me tuma nsi wo na obotom nye eno wanye na se Friday ni kata o ka se kata che okra mpe kakra mai ma ne ye se na me ya tuma mandi atumu de ne wabre obotom nye wo we eja akwaba ye fewura susu ne ye ne no na wa ha no mo na bibi se abase na ya antene nka na jisenye eja ma yenti we omai me da was papa ni mi ye se ade ba kwa ye me de pa ne se station ba ye no the spirit of God onyame honhom di akire enu nti na ne ma epija so odwene ho ko honam famu a ebe ye dam ne ade so ade ama na yesi enye me nwanwa it's the last week from Monday no ebe pem Friday usu eba madam Adazoa e program no na ebe na kakra na me hwe Emmrantehene ne usu ene ma bia nkoyie ntimi a me bo epre Emmrantehene na mka nse
ehu se bibi wo usu mu na ade a ese ye boa no yetibi epagya no ntimi papa di kasasie e ma me hu die me hu ene enema bi a ekoso a na emfa se be ebi mma ntimi papa kae no papa te ase se mintu usu fo no usu enya abotre nti usu be ye program no usu by Friday ni se me mo mpaye ma no ansamba wa be shi program na se na kasa ni nya mu no adwuma wura efie wura owura ni munyamfo kwakuadu na da Roma me na 19 finhia adui no enwotwe 28 years ne 4 August nti fie enema bebrebe ho a ode agya me de di kai wotu kwan na me se nyame adom a me de esi bia bebo na mane okay na maka o haw kese a aba beto ni mi se emrepem no e beti fie wura ne nka okay na the entire man I say and say amana bompusa me hu de me nka no man from Monday be pem Friday na me yare nti mrantie me ne no ayonko fa no a na me nim mfinhia bebre na otwi ye twa mu no adamfo fa no kosoro e ma me madwuma wura kora owura kwakwadu e frɛ me obisa am sɛ ne mate sɛ na me sɛ enkoyie satam na me ne mrantie akasa waba me nkyɛn me akasa enti oye no kam sɛ ohun sɛ me daka no nam sɛ no kra ne me enkoyie ma me na me fi sɛ menya attack bi if it's free Saturday no ba me call ye prayers ba nipa bi nti after that no me hu sɛ na ene ma ye de ama me nti mrantie ba ye no ɛna ɔno no ka kyerɛ me sɛ ɛne Wednesday no ne yi no in fact ɔno anadwo yade akyi no pa na me keke sɛ sometimes cry yade ane ta ba anadwo no ɛnyɛ yade papa nom sa nti ye bɛbɔ mpae nti adura me no Emmrantehene ɛde kotoba me bio ade akyi ye sɔfo ye boa ho aduru do ɔkɔgye no ɔman ade akyi ya ewukwada na ɔsoma usu anko no ba de bufu papa president of menim madwuma wura kora frɛ me maame bɔ na mane sɛ Emmrantehene ama maduru na ɔsɛ Emmrantehene hena mo duru di a ɛne nkwaduru bi anko mo de brɛ me no me no Emmrantehene die no nwie ɛna ɔsoma usu konkɔgye aduru na usu antimia anko nti ye oba ya pɛ no usu de waso den me ka sɛ besoma wa anko ɛna ɔsɛ ona de usu ne ye ayi no ono ekokuru Emmrantehene soma no nti ya wada efiada usu tubika kɔgye aduru bae na ɔde brɛ me ye di nkomo ya bɔ mpae ɛna me de kɔ adwuma mu nti me da no me wɔ hanopa ɛna wɔn mo frɛ me kakram sɛ deɛ na asi na me sɛ deɛ na asi bibi ensi ɛna mo sɛ hwɛ onipa wa free mu na me sɛ no ɛna me frɛ adwuma mu kra na me yɛ nkɔla no na wɔn kra ɛnte sɛ bibi asi ɛna me frɛ Tofik me frɛ madam me frɛ mu nyinaa afei no nti lucky Tofik na minya no me frɛ na apɛ ɛna ɔkakram sɛ fiwura deɛ asi ni in fact ɔman be ma me yade no pa saa no ɛyɛ din bi pa de ma me obi a me ne nyinaa wakɔgye adura brɛ me a me no na adura panasi afɔ kra de ma no ɛno akyi kɔ sɔfo yɛ bo a sɔfo yɛ bo adura no me ne no miedu na ɔma ɔsoma wusu kɔgye ba ya me de me no mo no so ɛnom fact na afei de na me basa but do nyame pɛ ɛno wɔyɛ ɔman Isaiah 57 verse 1 ɔsɛ ɔtrenini oni papa ɔtrenini ɔsɛ odifo no hyɛ nkurani ɔsɛ ɔtrenini yira na obiara ɛmfa nhyɛ nakoma mu ɔfa mmarima pakɔ obiara ɛnte aseɛ sɛ bɔne a ɛbɛba no a ɔnim na ɔbɛyɛ ɔtrenini enti odifo no Isaiah nwoma 51 verse 7 na ɔka no ɛno na aba because nano ya me ne hyia nam kan sɛ ofa nana na sɛ mo ba ye no o start no bɔkɔ ba na sɛ ne wusi ye niema no wo pagya niema mu dodo ɛna wo sɛ honhum no a o ɔman no kwasɛ ne ni honhum aniwa nti nya me nwa kora ne ni honhum aniwa na bibi ta akyire ba de me hyɛ wo so Nyankopɔn amma station ya ye no abɛbɔ abusua ne sɛ so otumfo Nyankopɔn fa Elijah kɔe wɔde ne honhom kronkron tumi be hyɛ Elisha mu abupam yenu be hyɛ
Elisha mu ma Elisha timi di wi adwuma no a onyame no a yebutu danim no ni nhyira ni tumi ne bambo ebeye modia amen na onyame beti nanim a kyerɛ mu a ebebu onipa adwen ene ne nte ase amen enti menim sɛ asie wie na yɛntimi ni onyankopɔn yɛ den ɛntwetwe correct si yɛnyɛ mu amfa onyame asɛm ama na mɛyɛ arekyekyeɛ amfa ama yɛn a yɛbɛbie ya no aka abususɛm ka akutia ɔsoso nyankopɔn onyame ɔde mmeranteɛ baayɛ ne yɛdi n'akyi from utakafam papa do yɛ program yɛ no afrɛ me ɔsɛ agye ngusa kramfra no ɔfrɛ me medical agye nko medical na ɔyɛ advert na yɛ mea owie no afrɛ mo sɛ nneɛma kɔɔ sɛ ne adane dan papa wei kɔ sɛ wei akɔ sɛ na mehunu yɛ me ne Mr. Chumasi Shia can be from Nante hold in there, baby. If you cry, Mr. Chumasi, who said that the media for them to be a Unyame and a Casa and Bema, Emmrantehene him by me papa. Obey my damfo, obey my conta, move by yam say, Nana Himano, and no one woman, and crew no whom, and the pebbin would do be a woman, papa lion for me. Yes, such a mini opinion this year, and one of my Casa said, only pen moving this year. The foot to be no Becca Biano, was a Ajingo Eda, as more working, Mefa, Unyamin Shrow. Unyamin will shim ranche qua. I dream more I am Shisha Mayeno. Ne home, 2 minutes we did we anymore. Or the big would be good so my amen. Station, you be quenimu, yaquedimu. Now in Shra, a wo if ye mua, fear more, Unyame a covamon, a bebroso. Amen. Semira, but the SC. Okay. Bibia nya dia kwakudu enterprise already munyam for kwakudu e be yi station any mo adwuma yefo ana Emmrantehene na nkata cry na fast pa kese watie nu acha ana no me boni di kese wa sida na ni agya dia si de betu nanim ya mamo yako ya me hom na mo metra o Jesus di mu yentie Emmrantehene tiawa mo me yankwa ya futu sem no so enen so it will become and Pagini said you about one, you know, you triasia, na yensen send so. Sa na crobia sante kotoko se, minyawa mayo, was a matia, madame hoso. Emmrantehene Yebaoh Afari katacha bema, was a babru brayaka, na who ye dear, babru mra. And ne asama me de bre wo bia wotie me se hwe ho yi se babru braya ka se woni nipa na nya ka fine woto no atia no ne twam ne ko hwe ho yi na ngwa hwe no ho so yi no ene ye fre ne tope de wanti mi ahwe no ho so yi fre ne nwanwa enwa nketwa ne ye fre mo nwanwa enti mperi fo se abre nwanwa ne abekwai omotade ya abekwa pa abusafo hwa ho yie e wo nipa a wonya wo beku wo ho nipa a wonya wo bepra wo nipa a wonya wo be hawo no Emmrantehene Yebaoh Afari katacha be ma be se hwa ho yie wo no ho na babro bra ya ka hwa ho yie die nyankopon kra be mo mo sa nipa no woni no mo woni no ntua na mo wonya wo be hawo owo ho de na nso asase ehwe ho yie fi se ewo no da be wo nya nlu ho a ye fa kotokro nkotwe wo no matwe ho so babru se mu nsira mo atamfo e roma afo nwuma no ye te ase pa na nso wanka se fa ho ba wotamfo kom ana ben de opese wadi ubone ben no hwe ho yie ni pabonefo ho nkasema bompa ya kire urade se onsi obonefo kwai wo me ho enti na no ano no wo bompa ye ne wi a ahwe yie hia megina P6 teacher bi ne kotwa mpampuro ekuduru ano wasemo me bompa ye wi no wase ya bompa ye de na nso se okwada mpampuro na kuntunu wo ho no sa no a emfase kansi akire be wo ya benuntunu wo yam peja wa kwasensen soro kana na ya se wo kakra na ade se kana bochiri kakra fine empire chire hwe yie and make catch the word. Don't tell me, sir, you've prayed and that's all. She. Obo empire, sir, ready.
emfa ye nkonso hwem ye free boni mu a na ahweye tai kire sa na me ka kire wo if say Yesu kire suafo no pa ye say ma ye dada aduane na nche say Nyankopon beka banku aguso di beans aguso besi wanim mato mu pron wa ma ba adwuma no be kwa ko bie me pron no na banku ne beans ya ka katekwa aguso ne nyame dia besi me ne say nyame hwe nipa boda. Okay. Boda. Let's say nyame hwe nipa. Boda. Oh, Tachaman bro. Okay. Na Emra akose ware no. Hwa hu ye papore fo ho. Eh ready ya. So bompa ye na sa na mpese be kire. Mon pause ma me kakra. Mon pause ma me kakra. Pause, thank you. Ye nua kuma akose ware no. Katacho be ma de futuo bi ma no. Be 1 minute bi na. Eye krado a me momotie. She say wanko word na said that day no. Watwere futuo no e de koma. On say will be a friend spontaneous. Esa asema ba na afu mu kra na yesi tufu. Unye nyansani a wo be kansem hunu. Untimi. We can the open. On say obi yetimi frɛ obi yes oh. Ewe de ye hia ye be so ka bi kakra kire ye. What was na mo me ho. No, I started super ekosun. Chese yeshia o obusianfo yeshia ande ni yeshia eh Sarah bra betrase Sarah betrase Sarah betra mama ni tra Nana can't be and I saw go by selling Nana I'm not saying what did I oh in the German and Nana no in and I'm the Nana yeah bravo mine Nana what be a dear Meme da bia de wo nana meme da bia de wo nana ba me hoya wada nana ba me hoya wada so be so de nana de ne te ho oba was am na mentimi nana msina nana na ide ya kete nana ya kete nana be pon no ndumi no na epon every so we adwume kura nana me na ntam da bia me ne wa je se me ma opo asa na masori ye na te ne se na oba kra me na mennim ye na menimo nana menim se me hu bio nana de why me de na de why me me kunu ni o nana ye nana me kunu ti ya no hu de wanya no me kunu ti ya na ne hu nya na anjojo nana me ma me ti wo hu de wanya abi what ni se sa ye nana de why ni nana Sompa ya oh my god nana ye rade Afra man taking said yeah obo Sarah ko badin na say just say oba kika akra utwam bachi akra nsa no afrosro da bia ya amahine amen fa nko chia menu abe oso ope wasem Emmrantehene so na me hu Sarah yeah nana nana ya nwe ne sa na no ye program ka say adwoda Sompa beda na abutu nana nim de woka nana nim de woka ka sa Sompa beda na abutu ya hunu Sompa mesisa nana nim de woka nana nim de woka ye wo besisi aso nana ya ninkra nana na ya sa ye nana ya ni se mutio nana ya so e wunu se mo anya yi ya so ni se mo anya yi
o nana ya tini sio selfie na no me da ye nana yenya de ye ka se ye ko ba bi kura ye hunu se ye ko ye hunu se ye fa atade a hye nana wonti o nana ye fa fon na ye gya to ho ye nana ye hunu ye yenye oh Emmrantehene wo yere hia wo ma hia wo nana de ajeje ye kokoso akoja Yesu bunani yeah Emmrantehene nana oh nana ye fine esia o yeah nana safu you so hen wesia o ma hen fine wesia o nana tofia kwa hia wo nana una kura ye nyina ye mu nana una kura ye nyina ye mu o yes so e besia ma de achi nyame mfa wonko nana nyame mfa wonsie o onfa wonsie onkura wo jojo unyuma papa ni wanim nana unyuma papa no eni wanim unyuma papa ni wanim unyuma papa mfa wonko nana wodo waye mu ye nana oba store we yi ne emasi ho nana sudi ni hunia maneporoso obeyi ne ma se de te bia nana ba betua wo ka so onfa nche no ko adia ba betua wo ka nana yi ne emesi nana fa ko wo se abna fesu o baba beje abna fesu o me ye nana jam nana so onfa ne emeyi ko eni manda sisto nana betua wo nana memoti o nana memoti yeah Kafra. Nana odi ohini ni jawai. Odi ohini ni jawai nana. Ohini ni man ne papa wuye afimwe ni nana. Odi ni jawo, na so di ni jawo hwan nana. Mo ohini ira ye. Orade. Na ye bisi am. Nana. Agosia. Wait. Akwaba. Wow, a 72-year-old man. Look how he's dressed. Chawusha ketacho na fadie. Send your CD ni huni or dressing. 72-year-old man. Look at his suit and just say from the super permanent nasi. Of funny homes, yes, every blessed day is looking sharp and neat. Yay, Raddy. I was here. I'm about video now ready. Oh, I was here. The baby now tea as a yay. My husband, na yenimuda se enadwe a ye ntadia enanu fiada no pa na ye ka ho asem se ye be hye na de ayo hemalize yi no se na ya nkasa de ye ba be hye na ye de aye keteche wayi na opie ne muda sanse ye kura ye ka kura no na ye sire jese o mai asem na buru me so na enanu dwade no mre me ni nsuwie ya me ko me pie free studio ana wo hene yere frɛ me no se ma no ma na me se ano ma no se wo wai ukunu frɛ na wasi free bra wo ware wie de je se o ma hakora magye akonhoma na me so we do on fa nche me na me ko wura office wa na me se na we de o yere ma bo na o picture kora wo me ho da ye wedding ni wie no o mu twa o picture kese ya o ma hora e wo me ho na me de bebere no se ya fa brem na me nhwe na pictures ne kra me nya bia nhwe na mse na o picture ne wo ho enti me de bebere o mo ahwe na agya me de free ho na no dwada no enti yetiti mu de bena da wuku ada ya wode fiada ena no memenda mada be 12 mu ho ena me kunu frem no se o papa to fefre wo na je na to fe nso onye obi a ofre me sa obefre me a enya jenga ho asem a no one me ba ba ko SD esem se me nko SD ni ade enti me je phone no ena se akowada na mse ai papa ma do ena se ni esore na asem wasi ena mse adade na asie Emmrantehene free na mse Emmrantehene bai ena se na Emmrantehene bai na onimu no ena mse Emmrantehene do si de wo se de na ye no adade na ha ni nti am na wuo ena se akọ asem no nyina adwene ho ayentia sie
Emmrantehene ko. Oko. Na cancel no. Eno ana wadi ki. Na cancel no. Bedroom. Obetimi cancel no. Eno ana wadi ki no ano. No third person. No pastor. Aduma panyini bi ani ho, ma me ni ho, papa ni ho. Solve your own problems in your bedroom. God bless you. Thank you. Bedroom. Obetimi cancel no. Eno ana wadi ki no ano. No third person. No pastor. Aduma panyini bi ani ho, ma me ni ho, papa ni ho. Solve your own problems in your bedroom. God bless you. Thank you. Onka, what should I say? On the Agosia. Enyina my ho yako. Na enough for. Chaze. Me. Mintiasie. Akoba mintiasie o chaze. Mintiasie o. Mintiasie. Chaze. It's like even though also send me a picture of no still I mean just say hey if remember the pim name in ni say my said that say aduane kra hey now day ready ni nyina o se fast da ma no ketache na wo se adwada sompa bebutu no dia asem na wo ka tire se adwada sompa be dane abutu ai se no se ansu no kasa tire o papa se adwada sompa be dane abutu sompa be ye gidigidi hey depending grow ready mayani sonko na ehunu osi ehunu on de nyame adom osi nipa mfie na ye de oso on de wanya bidi mienu aka ho wa mu tie yen katache watu ye fo yemfo dontna eni obi ewu eni obi bone ensisi obi na futu sem nyina ko wie se odo ne hia ene odi tu ho fo ana fo me kai covid bae obia be ye kristoni de also ye kremoni no ono so de odo ehu se covid ko afa ya starting kunkum ye ho ya starting die ho awu emrei wo de ye futu sem sanso ono na de futu sem bre ya nwumre won so de futu sem no be nante wo be hwe katachu wei ehun se onipa nche adakatia yenyina ye po ye mpo o se onipa ebrewu
na wopɛ wo mpɛ wo wobɛkɔ lumba se adakatea yɛba sese a eba
Ebeneza Nyankopɔn. Yɛwɔ Nyankopɔn. Wa wo yɛ ahyɛse na wo yɛ awie Nyankopɔn. Pɛ wo ma yɛda wase. Yana wase a na yɛtiafo. Katakyɛ wo yɛ nti sɛ ka sɛ yɛ na wase a Awurade na yɛ bɔne ayɛfo. Esan sɛ wasɛm se. Papa mo bɔne mo yɛmfa aseda mma. Wonim deɛ na ɛbɛbɛ nyina. Na nka wo ho kwan sɛ osi ano kwan. Na nka deɛ nipa susu bɛ mu saa. Na so deɛ nyame deɛ wo pɛ na wo yɛ. Wonim sɛ mmra katakyɛ wo ba asase so. Na ne mmra obedi yɛ nyinaa no. Watwa ne nna so ɛna no memene da. Wama ne wo so ayɛ fɛfɛɛfɛ. Wama na na wa me yɛ nna ne dane no. Yɛde yɛ nipa nti saa na nanka yɛpɛ no. Na so nyame deɛ wo na wonim deɛ wo nkan. Ebeneza yɛda wase. Yɛwura yɛda wase. Yɛwura yɛda wase. Amen. Ya na wase na yɛ tiafo papa. Yɛne abusua nyinaa bom kase. Aseda enka wodin. Yɛkɔso bɔ mpa yɛ wɔ Yesu dim Awurade. Sɛ yɛ nipa yɛnyɛ honhom. Yɛ nipa yɛnyɛ bɔfoe. Ya na nneɛma bi ɛyɛ yɛya. Nanso asɛm se ɔfɔ ɔtene ne kɔ. Na mo obi mfa nhyɛ na koma mu. Yɛbɔ mpa yɛ wɔ Yesu dim Awurade. Ya obia abɛtotɔ yakoma ho. Ya odie bia abɛtotɔ yɛ mu a. Yɛte ne a ɛntie Awurade. Wona yɛ rekyekyerefo. Yɛwura yɛsrɛ sɛ kyekyere yɛ werɛ. Awurade Yesu kyekyere yɛ werɛ. Honkonkron kyekyere yɛ werɛ. Yɛbɔ mpa yɛ wɔ Yesu dim de abusua nyinaa hyɛ wɔn nsa. Katakyɛ abusua hyɛ wɔn nsa Awurade. Mmeranteɛ nyinaa abusua hyɛ wɔn nsa. Abusua a wofiri mu ɛma ne bɛyɛ Ghana ne ɔman nyinaa dia no. Yɛde wɔn nyinaa hyɛ wɔn nsa. Saa bere ɛya wɔ atotɔ wɔn akoma ho. Yɛbɔ mpa yɛ wɔ Yesu dim wɔ yɛ rekyekyerefoɔ no kyekyere wɔn werɛ. Saa nso na yɛde na ma ho nyame honkonkron yɛsrɛ wo sɛ pepa na Awurade hyɛ yɛ den yɛde Sompa so hyɛ wɔn nsa tarawa media yɛde wɔn nyinaa hyɛ wɔn nsa Awurade wode Emmrantehene hene bɛdom yɛi ɛbosome bɛsɛ enum ne nsia ni ɛna Awurade wabɛgye wɔ adeɛ kɔ yɛde wɔn twetwe papa yɛne wɔn twetwe yɛbɔ mpa yɛ wɔ Yesu din mu sɛ Awurade kyekyere yɛ werɛ na ɛyɛ obi a wɔyɛ mu no yɛ Nyankopɔn ho yɛ mɔbɔ wo a wotu hene na wasi hene no yɛbɔ mpa yɛ wɔ Yesu din mu Awurade ma yɛnka sɛ kɛtɛkyɛw kɔ yɛ nti Sompa ayese na ayese no de empire ye wɔ Yesu di mu na me honkonkron wotu hina ya na wosi hene foforo wo yi bibi firi wa wo de bibi papa bi hyɛ anan mu Awurade yɛsɛ sɛ hyɛ anan mu sononko hyɛ anan mu sononko Awurade wo na wote de wo yɛ ase ɛmɛ nipa anka sɛ katakyɛw kɔ nti Sompa akɔ awie yɛ Yesu di me no de ma ne mpare yɛ Jesus di mu ma ne mpare yɛ Nyankopɔn yɛ bɔ mpae e de katakyɛw ayi ehun toto yɛ nyinaa ba wanim Kristo ba wotumi ade nyinaa yɛ katakyɛw ba wi ase Awurade wo ne bɛdom yɛ no no pa asomdwie te bɔ mpae Yesu di mu de asomdwie e ma yɛ ho yɛ Nyankopɔn ma yɛnya ɔdɔsononko katakyɛ ewo yi mu ma yɛnya ɔdɔsononko yɛ Nyankopɔn ma yɛntimi ntena sɛ ma wo Kristo Awurade ne yɛmmɔ yɛbrɛ yie sɛ de katakyɛ wobɛbɔ ne brɛ yie no me Nyankopɔn yɛsɛ sɛ yɛ ne saa ma yɛ Jesus wodi mu yɛ ne saa ma yɛ na yie ho ntoto yɛ nyinaa nkɔ asomdwie mu ne awie yɛ pa yɛde ne di ne anunyam bɛma wo Kristo wo a wote ase yɛnim sɛ wo a wahyɛ nnwuma pa sɛ wode bɛkɔ awie yɛ pa deɛ yɛbɛte firi akyene kɔ bia Awurade ma ne nya asomdwie ma ne nya anika sɛm ma ne nya awerɛkyekye nsɛm ɛwɔ Yesu din mu Awurade obi biara ɔde na dwa tɔn deɛ aba Sompa radio ja wɔn nyinaa hyɛ wɔn so Kristo ma wɔn nsa so na ma nneɛma nyinaa nwie yie Sompa adwumayɛfoɔ nyinaa so hyɛ wɔn nsa Awurade ɛfiri kɛtɛkyɛw so kɔpem mmɔfra ɛwɔ ha nyinaa dandua mu ha nyinaa so hyɛ wɔn nsa yɛ Nyankopɔn yɛ so sɛ ma ɔban bɔ sonko ɛntɔ yɛn so yɛfiri musuo ne yɛsan ne nkwanhyia nyinaa mu na ma kɛtɛkyɛw yie ho ntotoyɛ nyinaa ɛmmerɛ wie yɛ pa na ɛbɛ wie yɛ pa Kristo yɛbɛsa atena ha ka sɛ Awurade wo ne yɛdi ne yie na wayɛ ama yɛ yɛnim sɛ ɔbɛyɛ ama yɛ kɔsoa na yɛ ne saa ama yɛ de abusua nyinaa hyɛ wɔn nsa Awurade mede maba wa mede me ho hyɛ wɔn nsa Awurade ɛnyɛ tumi na metumi yɛ me Nyankopɔn mede mogya no twa me ho nyinaa hyia ɔbɔnefoɔ no gyina tuo ne napam bia yɛtwa mo Yesu din mu ka yɛ homa nneɛma nyinaa nwie yie ne asomdwem yɛnhyɛ wo din animuonyam yɛnim sɛ ɔbɛyɛ ne saa ama yɛ yɛda wo ase sɛ wayɛ ne saa ama yɛ yɛnyina yɛ mmom ne yɛnka amen amen